kwaba edoba Yorke FM any Hytvgh so ye nim so atwen ya che mfidie ne yede ya adwuma enti ayana ode achen from so kakra ho na mfidie ne de etete etom saa abusanfo anwumre no nsia ensama hodo a yaboa no ene yede ba besom se kasebo ewo Yorke FM any Hytvgh so na kasea no de bedimu akoti ne bini abamu abia wadi infrinchia aduonu enwotwe 25 years wakwa wia abofra esusu se wakwa wia abofra kidnapping wakwa yebi sadi amanfo e wo ha kire na bro no enya asem ketwa ana afensu kopiem ewo twifo a ema bi kwa wo so a akwa yebu achi bidin ensem bi ka wenum ho ene yasi nkonya yede ba besom se anwumre no nsia kase yebo ewo Yorke FM ni Hytvgh so na bia ukoto se ababi onam kaso ne mpatamu abohu na ne mu abusei na fu awro tintintintin na nante na otwe ni left right koni nya se president for him na chese obi apia na dwona na anwumre no anwuma ko ya dawroma no mu apia me e de kase ne ba besom aseda kase ye mfa nkoma han Yorke state nsase no wama na refu nsase twoboi nefo echen abete na atu segare enti unsu betimi akwaje ode sai ututu anamon pese yede wo ko hwe asase ne ba bi eda ehon krata asem ne ade nyina eye free ana afen so Adom's boutique omunsu ekura yemu amiya de anwumre no nsia akan kese ne ebesom ntade a yede kan news nyina ewo fie ha nyina free Adom's boutique djuma ko mienu nyina ya ba akofo de nti ahomatorofo no de ba akope na edi djuma ba ebi foforo bia enka ho ntimisrawo hwe na obi anya obukata amfra wan kan cho se mi free Adom's boutique na ye de bi ye ahomatorofo na nu ani frɛ na ginkyere mu bia esen wei eka o de no ho 0243 708 485 0243 708 485 nyuma ko ya dawroma no mo aso ya sene me de kase ne ba besom o kenkanfo anwumre eyemme his excellency Nana Kwame Owusu Nana Tino di Akyem president ye twa hu taw ye ba nsem ni nkiremu ye de ba besom abusanfo ya mu akwa abasafi na odi wafidie na to aye kai aha ye Yorke FM nanso ye nam abefo ntintan kase ni mu Facebook ni YouTube a wo hwe yen die eye Hytvgh na atabri yen die nam sa akwankoja na omugya ye kwan kra na omde nam na ensam no enkire mu nie se ukopiem ewo twifu a ohia oho kotochi na kotochi na okoto srei esrei sre ankrankre a ebi wo nsem kire se omunni emwa bia ayaresabia de fra ne chips company kure bi ni ho se koba ne se obi fa afuro na wonyem na okwa akwo a aya na de papa akadia ne niema omode gi awo na se obi yade mpo obekwa akoda no eho de pa edemo obehu ansa oba bi no akwa akwo owo to hia efom sani ananu Yesu ne maame kwa wo na okwo no etu nwabuo mu na Bethlehem baabi ai bomma biw na yakwo ne tu nwabuo no we de Ghana nyema enso no akade pa ya degi awo baabi enipa beda eho aye de mpa koro enipa beda so ene a eho akwa atwe papa enti ode nkotosre esre ankurankura ni aban wona eka bi ewom ni wona nyame ato wonsam kakra se omra emekọ won muwa see midwife die self-contained masati ya yecha foundation ya sise mikase kura ska mi amasembo edoso pa no to today di baby adu se midwife influence ba ha me papa ndini hia mo akakra mo mi hia ne se this assembly ye mo me Nana Kufuado ontie mi so won so o meboa me afa me nkrankrofo a wo ma ye adwuma wo be ye won kronkro so baabi so wa brochire mpo obi a so won kan wo kumasi baabi o
nana me kasai would wani behwa bia wonu aba bi kura ba wankwa mokwa yagina wo ha wankwa guna yagina wo ha enti wo biara momodin se kakra biara mponsa no mfa mebo ye fancy medwa ne dan se obi ba kura ba bi o ba gia wo ba bi o ba gia wo edi ba bi obi ba empa ene hu ne ma nyina o da so be biara de be chinya no ko fo ba medwa fo ne die e friend Abigail e di pa bota na chipa se ankra mu fi kotoche ya mu mabua me na ye hwe se medwa fo be ka biala te se wo bre sikaw simento e be di nta bodie de be ne dan na simenti so se me kan kra ma to bia ya ye anwiani ni meja me chairman obuam chairman de adama ko de nya mianu ni tuwo tie abusiafo pani ayati ni nkan ono eneye nana kotochi hene ena yekote ni nkan ewotwifo no na eno achi no ena oba ahima oho mekobi ne manka bi de na ne wankokora eye ono nso eka kakra ede so nana de yi so sabia wo ye ho chire enkanka ba tafo a wo mu be apemfo a wo mu ba wo eda ne yakrope enti so obi ba wo a ne so wo wia ne hu moja kura enye hwe na fofura saba ni eyi wo no atofom ne de wo be wo no ke wo no akoda mpa no so eye sana eye kwa oham enti yesra amanfo a wo mu furu kotachi ha nipa na wo mu aye bibi kakra wo mo sema wo mu akontuo ma wo mu dipa no enkakra wo mu aye sisi a ekredeke no midwife ni egusu a yesi ye boye homode enti wo mu so mu aye na nkakra yentumi si ama wo mu nuanom a ewa ha wo mu wofa asefo ene wo mu nananom ewa ha no wo mu so awo no akoso ma wo mu so ase atre for oba hema enso kakra ode so nana de yesu ena yekọ ekohwe yi afi yemfiri ona yenkopiem ewo bono ni kropon a ene sunyane abamu abi a wadi infrinsia aduonu enum 25 years edin a dodo na edefra no ene yaw George nanso ne mra ne anase na hotedin no ene Jaro oyefulani ni sa na nipa ne bi susu o chese abamu abi a wadi infie mienu akwakoche no osusu se wayere na nkomunim de enkode ne kwakoye abamu a wadi infie mienu yedi an yedefra na ne nana kunan eye abamu aketua wadi infie mienu na obinim de eba abrante yitirimu a okoso ne mukua peja no se odeneko ene informa bi te ho yensomo no mo hyase brimu abrante ya bono fine sisi ade baabi a ne dabre mu da no enye a efia kuya pokuya ono ene ye abamu a wadi mfie mienu yi ne maame okasai na sei eno kan ne ahwe sania amanfo no bro abrante ya wadi mfrinsia dunum ya George esifai Liba so asem kan be so mo so mo be so mo na kan asem ya be so be police station so rent secure
Ano pay me madwala wie na misiesie me ton fufuo e wa number 2 na madwala wie misiesie me ho apɛ na me nwa ba ko frɛ me sɛ me ba ne na obi di ne ko ti wa na me de me ho saa bie ye me ba ye na ni pakro no ko ti ya wa ha apɛ na osan betete ha sei e wa ye ntam ha ya saa apɛ me ba ne bie na me si o mo nche no na o mo no mo ku no e bi se bia obi asida fridge ma wa bisim Omanti mi anya le hwia still na abaya nka hwe ti we dia mi anam de mra hye me nsam so omumu ni nku no omubu ni ku na aban mefa me nkotum This is the fortunate to want me up to dance a put for my jail no it's all ban one do it now Aman fosi yehu na odi na she botoma ya afa ne she botoma de na bone bo na usu se die ntina odi akola na bone mi de minima sikurontia ajekura quality ma na se minim ni pakura na osuma ne se o mefa me akaso bi na asuma a oso bi na asuma ne otimi bo ni pakodi wa omo de ne ba ha na me se me mpa nsem bia omo fa ne kwadom ko ka cheri pakura se wa ntimi me Ghana no play no play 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 me do obi akokot e wo me dan ho up to now judge o lawyer obi a otimi mi o mutimi mwaye wo se de ntina de mra na se wo na me mra me se o mujuju obi she fridge mu abisim no Ghana ye nte ho asem kura me de me nte ho mframa kura bi eni tina so de mra hye me sem se o mu nku Propon sunyane mu ena edema ye na ye fra no ewo ahoma so na ye ne no abɔ ho enkomo oba pa ama ata ye fra no sɛ ye ne no ebedi saa asɛm yi ɛho nkomo na wa kyerɛkyerɛ mu senti pa potia mami ɔno ananu mu asɛm so ɔma ho kwan ɛma ye bro abrantie no ama ata aba ahoma no so ama maadwoe na empombo ko de Yehowa ne ehwefo odaso nso hyirayen na kyerɛ mu ede apote pa na esi a ya George ya bro ni sei Again, ya George, Fulani, ya Fulani Fopler, and to who is Ninchie, and we do almost, and so I said, Nipa, another time dinner Shibutu. Now, Mamma and Dean Eddie, a year a queer Pokia, or Nana Abofra, running to Shannon, looking at another crime, no mamma. Now, Mamma, you'll be a journey and a to our tower, and a pa. She sent a piano, a to you, a good when I was about 20 piano. In Kenya, and said, I as a war tonic, Gully, about a ton of piano, she did the cripple club, a had your cripple had ya, so I would didn't catch a pill, and I had to say, you done a lot and I have just the camera, but can you put an access and coordinate to the I was in the court, and to open a young say, now, I acquire a fan of the and be a clear banana. And I say, I will try to get to see our fan of the nickel. And to all of which you say, and I just say, I will flannel. And the balance of the baby will be an assumption say, oh, my son, I'm not crying. And into your body. If you're one of my thing. And Mamma saw and some are brand new way castle. Then you more. Oh, my defend, I'm not saying you and Jay Ghana, what would you say? And I say, will be a teacher will be a decent fridge. And you're not so acquired fridge, you hear to quite the journey. When there's what's my idea said,
Obama na beki cancer nti ono nkasa ebunoku enti oma bunoku ta presifor ba na so mbe bi se ma wankasa wonu ena wo se wo mu so wo mu eye ya George enkunu enti sama me nkasa de ya George ya de so ma buro na ama na tongu ma wo de so nya regional hospital na asemba na presifor aso ate because I press the front so I just almost every hospital the money call you Sabaya. We should turn any parkour of man so my fan Nana cry and run. What do we have in Pakodi? Na Nana Kunai Mami, a queer pokia. Or no so on my day because when to me ma order. Our authority be so say young bo obi en kunu se mpo wa ye bone a I press it for a so into I guess I put the one of a press it for so. We there I fine pa I fine. Na ebi a no obi nim baby potin pa asemi no esi ye ehe fa potin pa na asemi esi ye. Me pa so ndani area 2. Okay. Enti sesi ade aposifo abam ama bibia etimi atodi on. Me pa chai. Yebeda se oje brena oni yen edi nkomo yebekoso ama yani edi akire na onso ama wani edi akire na de betodwa bia no wotimi ede asom yen wo Hytvgh so. Me so meda. Na sesi ya George ne dabre mu etese sisi a we have just a doctor for me quite who you pay. I just said, let me check that national TV na mo exercise. Okoda ho ache. Ana be pem na no na ni su nya nte ne ye. Na ni so sene na mo wontimenta. Ne yesre awrade se onfa ne nkwan ensu o man se de be ya bibia be kwa wie pe na owatimi aba be chire mu fan pa na yanhwe ebi aya na bonefusem se because se omanfo susu se bonefusem because a aya na posifo ba ho a wompa mumponi yata tu chen hankof no no mo de ato na wo ne ne wo ho no eno ya ye ne bi sa ho that's it say ebi obi adi bone yesusu se wadi bone no okoda yare sabia sana ya aposifo tai ebone handcuff de bone mpem se de be ya on sorry anaju bi nyane anase yi post ni bi wen no o say me say aka wo sa no mayen amato ne handcuff na try na abuti funi bi enso ewo no mo bone ho ene ya George ho a kire no ama ya bedase se wo je bre na oni ye kasa se bibi wo obi mu a wo de beto aso a me ba cho that ya bedase se wo je bre na oni ye kasa ko so afu ani di akire ye be san ababio abushafo yensan churoni obapa ama ata otonkra free sunya ne bunu ena ode enkrato yi ebre ye no ne ye begina sa awrehosem iso na yede anwumre no nsia ensam ahodo ayeboa no de besom wo no ede aba na wieye ensam de to dwane bi ni sem ukopiem ewatwifu a ba bi a aya nipa ema ekọ awo so no ehu akọ yeden pa ayaresabia ehu akọ yeden pa nti kotochi hene aba amane se ankra ne aban enkoye won mo ase de be on betimi anya bi na ma ekọ awo so a omatimi akọ aba no asomdwem sanso ne yekọ he ya George ya ba mu a na ahotedin ene jaro wadi mfrinhia no aduonunum osususo ye fulani akọchi aba mu abi a wadi mfrinhia mienu edo no ase kotokuo ma eno aposifo agine mu kua yedi hu nkomo eno so oti ekoso abusiafo wonu ma so yatene me de kase ne ebesom wo eye han Yorke state ena afi nso Adom's boutique omukura yimu ena yede kase ni nyina besom ene ye fiada ide fiada nso